nso mo akwa ba de ba NYANSAPO kasa fidie so say ahwefo a mudi ye che na ye chi je say omete me nka che kakra nso so empanyin se bia so mfo do so a oye ni nyina nti ene NYANSAPO ahwefo asanso aba ye ne mo ba bedie hia mu na se de ya mamre ne ya mane etetesem ne ya bakwasem siti a ya de fitete no ye se ye nhwe ama ya mamre ne etetesem ne ya bakwasem no anyira emfiri eye atiasefo asase so se ye nananom ekono mu di gyaye nti yenso so ye kan ya no tuma ne yenso ya mfa anya ne ye kwa na tese ye ne ye nchirima no eni ne yie enu nti ene nana GYAMFI adutu masanso atenase a me de eye abakwasem ede bro nanne abakwasem a yedi hyase de didi kan ena da ya tenase ya ye hyase ne se eye ye maame a oye nipa kese ye nana oye nipa kese pa ewo okọ Jamaica memu a yedi ka de ne ho abakwasem kakra bi brem nana no pese yekom ni hu na brabo ya oboye eye abrewa na ye fense eye Abena Pokua na okopie Jamaica memu eni ye be fe no Nanny Nanny of Maroon ne ho abakwasem anene ne yedi ho nkomoyi ana mpanyi maka se yedi ho awede e opetoso nei na abrewa Abena Pokua eye den no kopie Jamaica memu tenase na gibre na hwe NYANSAPO kasa fidie maame a ne fense Abena Pokua eye oba oja wotenase ehye na brabo ase ewo Asante memu na de enam so ema maame Abena Pokua kopie eye Jamaica memu enie ebra na osetutu di kan ekra ko ekura no enam achim kotokufo ekon no mu no enu achi ena yebenya aye se nana apere kakra bai okọ na kura akọ nachi apere bai ne se nana opokuwa katachi opoku tenten opokuwa lodi kan ana nana no susu se yemfa akonwa no ema no ana abusua na mu susu foforo nso baaya bipie ya no nso efe ne da akokusi nana nanom bi nso esusu se yemfa akonwa no ma da akokusi nti emane apere akopim se kodu se sa na te dia esan se ye kọ danchirakon na wo hanantuo ena hwema ye kọ ye nti ono na di animu fize na ahyehyɛ ne sese na se to di kan kokon ni bia Asante bedi nkunim na nso so ye ba won tena se nche enu nti emane na se tu anko bi enu nti ekoye se bibisi se Asante hene ni ho a fense mampon hene ona se so behwe akiri nti nana bo hanantuo na ote akonwa so sa abre no ono ena bebehwe akiri ehwe Asante konwa na chi hwe akiri akopem se apere na di bese mfi minu ene kakra ansana nananom gi tum se nana opokuwa odi kan poku tenten pokuwa katachi ona akonwa ne dia na apere num no eye asema na enye mere kura akoye abusuamanso ene ho nsɛmpi enu nti de twa ya ne se nana opokuwa nya kwan ba bedi akonwa bedi akonwa no wie no akoye se sɛdeɛ da akukusi ene na abusuafo maame nuanom ha no nti ono omo no ensene so enu nti akoye ntokwa ane ma abusua na mu enu nti na be ka se otata wo mo kakra wo mo kotena ha na wo matu wo mo kotena ha na san wo mo no matu enu nti de di kan amro ama ne baako etu kotena aye mfantimem kura efense okọ agona kurobia e won mfantimem a akọchichiri ne kura ho ntini efe no agona nyaako ekurum agona nyaako kurum na ne efre ho ono ma no baako no ono odi Abena nyaako na ne sanso Abena Pokua nti Abena nyaako kokotena aye akọchichiri ne dom ne bi ekokotena nyaako kurum ene ye frɛ ho se agona nyaa kurum ono de hono no ne abusu akọbọ ne se frɛ ho agona anyaa kurum nanso edin ne ye agona nyaako kurum saa da kokusi nuama no baako hono kọchichiri ne kuro ne nasefo no kokotena ho de otoso biem ono nso ekokot eka ho ebiem no so da kokusi na ono so di etutena kokotena kakra na hwese ani aba no ho na watu ho nti ono so de dima ade
eko tena akontanse okotena akontanse no anso hwa ono so ade ne dom no bi eto aso a de kokyekere na yiwo enuanum ham fam ho ye ka hamu a kane no aye fragmentum enei ye fen voter region no na nananum fro se ham ono so ede nantia ne saa da kokusini ne kofo de saa de ko kyekere kura fro se wrawra ono so de ko wrawra ekwa kyekere kura ono de gitum se nananum asantefo kuru nti ye tie ka se enei wrawra na kwa akodi ye tete mantam no di nsia beka ho no anu akwa ba bia efre wo se savannah region si ya sisi no omo akwa di sa savannah region sa wrawra no on de gitum se nananum asantefo na kwakyekere ni nti enei aye man hene anasa ahemfo aye aduosia enwotwe a omo som asante aye wrawra eka ho bi on se aye onwanwa se preko enam so nananu hu se yeni aye de hye ene firi akwakyekere sa kuro nti besi se ye kase wrawrafo ada so som asante mem ye bibia ye ne ha bia wrawrafo ba se omo ba omo di mfi se omo firi ha ene kwakyekere aya wrawra ana abnewa ya maame ono so de fe na Abena Pokua na ye ka ne ho na ho asem titiri pa ne no ono so ne de ne ekoye se ono de odwane ekotena Côte d'Ivoire mole kura ewo Côte d'Ivoire eho na Abena Pokua odwane kotena ye enso anso a na Pokua ma ye to an ho ama omonde ono kwa de omonde ton no ama ne kodi Jamaica okodu Jamaica no na oye oba wo hwefie nkwala omofie one hwe kotena fie na hwe fie nkwala ne ade na hwe wo nti obi de saa broni fense Nanny no na oye Nanny sabren so na Britain for ene di Jamaica for so said ye na omudi yeso wa ha na saa ana Britain for di Jamaica for so eno nti Abena Pokua atu omofo se ka kire omo no motene se obetima boa na Jamaica for na di omo omanya fa hodi ade free Britain for nsem nti de ne se oka asa no omo gitum omo boaboa omo ho ano ampa oba ba sia no odi edom nanim ama omo ne Britain for coin aye etokwa no hyase 1725 ana ntokwa no hyase omo kon ya ma anokora ne nyame anim ni bibia ye se nkodimdie bai ede ma aye Jamaica for enu nti maame no omo ye ne se wohema nti obi an efe ne Nanny ni san se Nanny ni na aka ho nti omo efe ne Queen Nanny anase Nanny of Maroon Nanny of Maroon aye oba wo ya Asante ni omo ehye ne ho fa afi bia no mo oda eduru ho no ma ye de ka se ye de kai eye abrewa no ye de kai sa oba na obedi yanim ema ye ko ye ne Britain for kon ye di omo so nkunim ema ye nya ye fa ahodie no nti Nanny of Maroon die na omo pese omo be ya de a ne din ebeka ho afebo no nti ukofa Jamaica omo sika omo di no Jamaica $40 Jamaica $500 sisi ya ye kasei besi na ye kasei uko abe fontintan fidi so gogo na ogogo ope Jamaica for sika $500 Nanny of Maroon niti abrewa na niti daso no mo hwe a hu se waboduku kama ya niti daso ye de be kire mo wo so a wo hwe wo hu se ye de sika no eso e de kire wo sa abrewa na niti daso no ni din pa e de Abena Pokua ya wo ya Asante ni ba ofri ha ene kobo Britain for ekobo a efense Jamaica for mo Britain for ku yenti omo ye no se hema ye besi se ye kasei Britain for Jamaica for entoto nase owu kodadaada enso mo ntoto nase eno nti Nanny of Maroon wati Nanny of Maroon wa ya Asante ni ba ni nua be ma efenda akukusi na kwakyekere rawra onua ba ko ka na wo ye oba nso kwakyekere agoranya akukrom a nei ye agoranya akukrom no nti Abena Pokua ena ene fense Nanny of Maroon Jamaica for ntoto nase kra afibia mo da omo de celebrate no ye nipa kese oba obegi din e o Jamaica mem enu nti na abakwasema efa maame
Abena Pokua ya e 20 afa na Nanny of Maroon ukọ abefont interview so obetime nya ne ho nsem ne bebre nemum omu kan se ofri Ghana omu hu baby property ofri wo ya Asante a aye abusuan ntokwa akonwa ho apere ebra na se tu odi kan wo ya Asante hin odi kan ne kra koye no nachi apere ba Asante akonwa ho eno ne nam so e ma me no kopie Cote d'Ivoire kura mori kura Cote d'Ivoire no okotena ho kakra e ho so Ghana fo ni bi wo ho no ma okọ ho no ma omunu ana omudi no omudi fufuo nyina no mfufuo no me ko ho no de me ko hu ye se omde kokọ wo fufuo ye nso ye ha kokọ wo fufuo a onemu omudi aduan ni bi eda so toto ye din no kasa no na asesa nti Nanny of Maroon ne ho abakwasem a kakra wo ho no ma hye ye pese nchiri ma hu se Nanny of Maroon waji ni din a wo wiase nyina obi ate ma me ni din no o ya Asante a onua be ma ne da kokusia nanka ope se na se tu kra koye no ono nanka babedi Asante hene na mum ankoba Asante na abusu amanson ade ko page Jamaica ode ko gi ni din pa ohonum ye twa ye ho ne yasan ba bakwasem no ye gusu aye de ma wo ye besan so ade bi ma ato aso mi din ade na GYAMFI ade twum ye kwap sabasisi a Adenti ni ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya Abena ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya